Kumawood TV, amansane yɛn a yɛdi mu. Kumawood TV aba, amansane yɛn a yɛdi mu. Kumawood TV aba, amansane wonya no baabia. Kumawood, Kumawood, Kumawood TV, amansane yɛn a yɛdi mu. Kumawood TV aba, amansane yɛn a yɛdi mu. Kumawood TV aba, amansane wonya no baabia. Kumawood, Kumawood, Kumawood TV, amansane yɛn a yɛdi mu. Kumawood TV aba, amansane yɛn a yɛdi mu. Kumawood TV aba, amansane wonya no baabia. Kumawood, Kumawood, Kumawood TV, amansane yɛn a yɛdi mu. Kumawood TV aba, amansane yɛn a yɛdi mu. Kumawood TV aba, amansane wonya no baabia. Kumawood, Kumawood, Kumawood TV, amansane yɛn a yɛdi mu. Chale, ti ɛhɔ ni ɛɛ aha deɛ kama paa. Akata wan? Akata wan. Mɛnso a dɛn sɛ ade sɛ wei na use. Na sɛ fork lift deɛ dadaada, ɛno ne adwuma a mede baa adwuma mu ha. Na mebɛduruiɛ no, ana nkyɛnse no twa no ayɛ me dɛ. Ɛyɛ asɛm o. Chale, me nua yi na gya obi abɔ dan so ama no na ɛnyɛ koraa o. O the way osi fa yɛ no, ntokura da mfimfini no, nsuo tɔ a ɛbɛbo no sɛ shower no. Kyɛ ma abɔ. Abusuafoɔ, yɛda mo nyinaa ase wɔ mmerɛ pa a da biara mode hwɛ yɛn yi, ɛne mpaebɔ a mobɔ ma yɛn, ne adaagye a mosɛe wɔ yɛn ho. Yɛda mo nyinaa ase. Ɔbɔadeɛ nhyira obi biara a wagye berɛ na ɔhwɛ yɛn. Me nua, bɔ mmɔden ara se wo nua bi sɛ, Kumawu TV, The Spiritual Hot Seat no asan aba mframa mu. Ɛnnɛ nso yɛ adesua, yɛbɛsua deɛ. Enti hyɛ wo ho den ma yɛnsua biribi. Yɛreka no ha nyinaa, da bi a meka asɛm bi sɛ, Krataa, ɛka nokorɛ kyɛn nnipa adwene. Adɛn nti na meka no saa? Sɛ ɔse mɛkye agu me tiri mu a, woretie no a, asɛm foforɔ ba bɛbom, wo werɛ bɛfi deɛ woteeɛ no. Na mmom sɛ wode pɛn si krataa so na wotwerɛ deɛ a, wo werɛ fi koraa a wotumi yɛ dɛn kɔhwɛ. Nti deɛ yɛreka no ha nyinaa, mma no mmfa w'asom na nkɔ kwa. Sua biribi firi mu. Ɔbɔadeɛ nhyira wo. Ɛnnɛ nso yɛsua deɛ, na asɛm tiri a ɛda hɔ ne sɛ, The Effects of Money Ritual. Aha, The Effects of Money Ritual. Sikaduro die, anaasɛ wɔn a wɔpɛ wɔn ho anya ntɛm no, ɔhaw bi wɔ mu anaa haw biara nni akyire? Ɛkwan bɛn so mpo na yɛfa di sikaduro, na akɔdi a, ɛyɛ anaasɛ ɛnyɛ? Ɛno ho adesua na nnɛ yɛreba abɛsua. Enti, Nyame nhyira wo na nya nteaseɛ. Me a medi dwumadie ho kyea me no, yɛfrɛ me Major Prophet Charles Opoku Darko. Wofrɛ Major a, mɛgye wo so. Na mmom ne sunsum din yɛ a m'ahonhom nyinaa hyɛ mu deɛ, ɛyɛ The Great Oracle One, baako pɛ. Ɛnnɛ nso ne me birthday. Nyame nhyira m'adwumamufoɔ ɛne wɔn a ɛdɔ me a wɔn wishee me. Baabi a wɔ biara, mese I salute you. Nyame nhyira mo nyinaa. Medaa me ho aba, meba a, yɛbɛtoa so. Chale, ti ɛhɔ ni ɛɛ aha deɛ kama paa. Akata wan? Akata wan. Mɛnso a dɛn sɛ ade sɛ wei na use. Na sɛ fork lift deɛ dadaada, ɛno ne adwuma a mede baa adwuma mu ha. Na mebɛduruiɛ no, ana nkyɛnse no twa no ayɛ me dɛ. Ɛyɛ asɛm o. Chale, me nua yi na gya obi abɔ dan so ama no na ɛnyɛ koraa o. O the way osi fa yɛ no, ntokura da mfimfini no, nsuo tɔ a ɛbɛbo no sɛ shower no. Kyɛ ma bɔkɔɔ deɛ. Mese mabɔ kasi dan o de ama international contractor na ɔbɔɔ so na me nua yi baeɛ a ɔse kyale nsuo tɔ a ɛbɛyɛ sɛ shower roofing ne nyinaa nyɛ. Papa wo dada GB one yɛyɛ se rain rain go away come again another day. Wohu sɛ n'ano no wo baa me ma IBR wo yɛ okay. Aside IBR no yɛwɔ Alozinc ɛna yɛwɔ Self lock na ne nyinaa wo deɛ ɛnyina nkyɛn kakra. Sɛ deɛ abɛbɔ mu sononko koraa ne sɛ yɛwɔ emboss. Emboss. Thank Ɛnna you ɔsɛ Reverend. metumi deɛ nam bɔ emboss. Dabi, woyɛ safe. Wode bɔɔ dan so a papa, nsuo tɔ o, Ɛne ɛno bi na awia ɔsɛ bɔ o, ɔyi so. apetampe. Wotim, yeah, wotim deɛ ɛtim. Yeah. Ɛnti mo pa kyɛ sɛ sɛ me dan no bɛsɛ adi mu. Yɛ yɛfrɛ biribi re-roofing. Saa re-roofing no, ɔbɛbɔ mmɔden na wama inspectors adi kan akɔ akɔ kyɛke ahwɛ ɛyɛ nnua a kapentani no de bɔɔ wo dan no so. Esiane sɛ yɛn yɛn nkyɛnsee na yɛde rebɛbɔ so ama wo, yɛn yɛpɛ din pa esiane sɛ yɛn yɛwɔ din pa dada. Ese colour bɛn na mode bɛbɔ me ne me dan no amakye? Woyɛ chameleon a wonyɛ chameleon ɛnkyɛn GB1. Nice one. Yɛwɔ colour biara bi. Meka mekyerɛ wo. Wow. Yɛnkɔ memfa mo mfa mu. Wobɛhu GB1 Industries wɔ Akɔm a ɛbɛn Custom Barrier wɔ Ɔfenso kwan so. Now you can watch your local Ghanaian movies right on your mobile phone. Simply download the Kumawood mobile app from your Google Play Store or Apple Store. Register, subscribe, and watch lots of local movies in English and various local languages. You can also get access to the latest news updates in the entertainment industry daily. So what are you waiting for? Join the fun. Download the Kumawood app today. Kumawood TV aba amansane yɛna yɛbie mu Kumawood TV aba amansane yɛna yɛbie mu Sini papa bɛn na wopɛ bi ahwɛ amansane wonya no baabia Kumawood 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 TV amansane yɛna yɛdie mu. Kumawood TV amansane yɛna yɛdie mu. Tale ti ɛhɔ ni. Ɛɛ. Abusuafoɔ yɛda mo nyinaa ase bio. Yɛasan aba mframa mu. Yɛda mo ase. Ɛne yɛba abɛsua deɛ. Ahaa. Ɛnnɛ yɛ me birthday. Adeɛ nnya nkyɛn. Wopɛ a wish me. Na ma m'ani nye kakra na mehu sɛ me nso maba wiase na nnipa a ɛwɔ wiase me nso meyɛ person no bi. Meka ho bi. Ɔbɔ adeɛ nhyira wo. Ɛnnɛ yɛsua deɛ. Madi kan aka akyerɛ wo sɛ yi w'asom ma yɛnsua deɛ. Aha, platform wei, ɛyɛ adesua, ɛnyɛ atɛmdidie. Obi ka asɛm bi na ɛne w'adwene no nkɔ a, anaa ne deɛ woteeɛ no ɛnte saa a, ɛnkyerɛ atɛmdidie. Na mmom, to wo bo ase na tie biribi kakra, firi sɛ da biara metaa ka asɛm yi sɛ, twerɛsɛm se, Ɔba, ɔbadwemma tie asɛm wie ansa na wabua, na ɔbakwasea deɛ ɔbua asɛm wie ansa na watie. Enti mɛnyɛ bakwasea. Ma adwene nyini. Renew your mind na Ɔbɔadeɛ bɛhyira wo. If you want to if you want if you want to be wise, join the spirits. Da biara meka asɛm wei. Wopɛ sɛ ɔyɛ nyansafoɔ a, wo ne ahonhom ɛnante. Woyɛ saa ɛbɛboa wo. Ɔbɔadeɛ nhyira wo. Ɛnnɛ masan anya ɔdesuani, ɔdehununi, yɛ ɔyɛ sunsum nipa ɛwɔ ha. Ɔba abɛboa yɛn ama yɛahwɛ sikaduro ɛyɛ anaasɛ ɛnyɛ. Wei ne adesua ɛnɛ ɛda pono so. Wonder boy. Major. Memo akɔ aba. Megye wo so. Na efie bɔkɔɔ. Bɔkɔɔ biribiara bɔkɔɔ. Ɔbɔ adeɛ nhyɛ yɛn nyinaa. Yɛda ɔbɔ adeɛ ase. Ɛnɛ yɛba bɛhwɛ the effects of money ritual. Na ansa na yɛbɛhwɛ effect no, yɛhwɛ sɛ sikaduro ɛwɔ hɔ anaasɛ nni hɔ. Sɛ mede bɛtwe mu a, sikaduro ɛwɔ hɔ anaasɛ ɛnni hɔ. Na sɛ ɛwɔ hɔ a, ɛdeɛn na ɛyɛ? Ɛboa nnipa anaasɛ ɛmmoa nnipa? Kwadaoma, wei ne asɛm a ɛda pono so. Sikaduro wɔ hɔ? Sikaduro wɔ hɔ paa but me a mete hɔ yi mentu obi fo sɛ ɔnkɔgye sikaduro. Adɛn ntira? Because ɛho nsunsuansoɔ no dɔɔso. Obi wɔ hɔnom a wobɛkɔ ne hɔ, ɔbɛka akyerɛ wo sɛ sei na ɛwɔ mu, sei na ɛteɛ. Obi wɔ hɔ nso a wokɔ a ɔnka hwee nkyerɛ wo, oh Fa sika bɛgye sika, ɛno koraa deɛ ɛnɛ deɛ wɔn asɛe no azaafoɔ no nti menka hɔ asɛm. Obi wɔ hɔ a wokɔ a oh wo totɔ nnoɔma bra na menyɛ adeɛ no ma wo. Ɔyɛ ma wo a na wafrɛ wo ara wo kra, ɔfrɛ wo ara wo spirit. Ɔde yɛ adeɛ no wie a na wasan azan wo asan atena sika no so. Ɔtumi de yɛ. Ɔtumi de yɛ, but ɔde bɛma wo akɔ no ɔmfa ma wo nkɔ. Na wo star no a Nyankopɔn de maa wo no, obiara wɔ spiritual bank. A Nyankopɔn bɔ obiara yiyedie maa no sika sɛ ne hyɛbrɛ nkɔ so anaasɛ ɔmmɛtu mpɔn wɔ asase yi so. Ɛno na wonya obi a ɔwɔ ani a, wokɔ bɛyiem koraa, me ndivert question, obi tumi, obi ne wo te fie a, otumi gye w'animuonyam de ma ne ba. Ɛyɛ world um, spiritual bank hɔ no a Nyankopɔn ahyehyɛ obiara yiedie ne n'adeɛ wɔ hɔ no. Ɛhɔ no na wokɔnya obi a ɔwɔ ani a otumi gye saa adeɛ no. Enti wokɔ sɛ wokɔyɛ sikaduro no a, ɔbɛtumi ayɛ ama wo. But bebree ma womfa nkɔ. Obi wɔ hɔ a ɛnyɛ azaa, wa use wo star no ana ɛde repɛ ɔno no sika. Ana obi wɔ hɔ nso a ɔbɛyɛ adeɛ no ama wo. Na bisa no sɛ ɔyɛ ma wo a akyire te sɛn? Obi wɔ hɔ a ɛna medi kan kaeɛ no, ɔbɛka nokorɛ no akyerɛ wo sɛ sei na ɛwɔ mu, afe biara mehia nipa sei, afe biara wobɛyɛ sei, bosome biara mehia ɔbaa sei anaase sei. Obi wɔ hɔ nso a ɔnka nkyerɛ wo koraa, w'ani nni wo ho so, ebi wɔ hɔ a bɛyɛ 6 years, 10 years na afei na adeɛ no a wokɔyɛɛ no, honhom bi, mewɔ honhom bi adamfoɔ, ɔkɔɔ Ukraine, ɛkɔyɛ, ae, ɔyɛ ɔbaa wɔ marine world, ɔkɔɔ Ukraine, obi use no ɛwɔ hɔnom, te sɛ kɔnfo anaasɛ memfa no saa, ɛwɔ Ukraine, ɔyɛ sunsum mu adwuma, ɔuse saa girl no ɛwɔ Ukraine hɔnom. Ɔfrɛ girl no ma ɔde sika, ne sika maa nkurɔfoɔ mmiɛnsa bi. Na ɔkɔbaeɛ no, ɔrebɛkɔ, ɔbɛbɔ ma amanneɛ sɛ mekɔ baabi sei aba, mekɔyɛ adwuma sei ama obi aba, ɛna mese yoo. Ɔkɔbaeɛ no na ɔbɛka kyerɛɛ me sɛ nnipa tere no wɔyɛ ne sere, ɛna mese adɛn, na ɔse ɔno na mbrɛ wɔ marine world na ɔmfa ne sika mbrɛ wo kwa. Enti 10 years later ɔbɛfa obiara busuani baako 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 ɛde atua ka. Ɛnso wɔn sɛ kɔnfoɔ no anaasɛ deɛ ɔyɛ sunsum adwuma no wanka nkyerɛ wɔn sɛ sei na wɔn mu o, but spirit na ɛde sika no baeɛ no, ɔno na ɛkyerɛ sɛ ne pɛ so agye ne sika, ɔbrɛ wɔ hɔnom na wɔn nso abɛgye, nti wɔmfa ma wo nkɔ kwa. Ɔso ɔbɛfa obiara abusuafoɔ baako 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 after 10 years. Wo deɛ onim sɛ sika no ɔregye akɔdi ne firi daabi, nsunsuansoɔ wɔ so. Ana ebinom nso a wɔn a wɔtu anamɔn kɔgye sikaduro no, obi wɔ ɔkwan nhyehyɛeɛ ɛda ho, ebi a fa ɔbaa ase nsuo sɛbi ɛfa bra, sɛ ɔyɛ ɔbaa nso na ɛkɔɔyɛ a, wo ne bɛrima da apepa ne ho nsuo fa bra. Saa nsuo no a sunsum nipa ne gye no, ɛnɛ meka kyerɛ tiefoɔ, ɛno ne wo code a ɛda wo spiritual bank ɛso, te sɛ deɛ ebi a wɔ MTN MoMo wowɔ wo code no, sperms no anaasɛ wo ho nsuo no, ɛno ne code ɛda so. Nti onyanya saa deɛ no, otumi de unlock wo sika ɛda spiritual world ɛgye. Padlock no ɛda spiritual ɛyɛ no. Yes, eti sperms, Nyankopɔn a ɔmo ne kwa ɛne nipa bank code ɛwɔ spiritual world. Eti na bebree fa obi ho nsuo bra, deɛ wɔm no, secret wɔm no. Ana ɔbaa bi wɔ nso a ɔbɛrima no da sese, ɔmo nfa handkerchief white mpepa biem daabi, nipa ani aba ho. Sese no yɛ commanding watch, ɛno ɛyɛ wɔwɔ sunsum nipa no bɛyɛ ama no, ɔne wo da. Nti woyɛ ɔbaa na de bia kɔ bɛrima hɔ na de bia watch egu ne mpatiri so sɛ baabi a ne ti wɔ a, menka sɛ ɔmo nyinaa, but dodoɔ naa ɛyɛ wɔwɔ, because sɛ no ɔde handkerchief pepa a, w'ani bɛba ho so. Nti wɔwɔ no, ɔne wo da a, wo ni ani aboa no abɛtwe wo ho nsuo, wo deɛ wonim sɛ watch kɛkɛ na ɛda hɔnom, wate aseɛ? Ana ebi wɔ hɔ nso a, ebi wɔ hɔnom nso a ɔbɛpepa sesei no white handkerchief no, nipa ani aba ho nti ɔyɛɛ ya na ɔde different colour, either blue anaasɛ different white no de onya de pepa a ɔma wo nhu. Ɛy wase ɔbɛtumi aka sɛ sɛbi sɛbi, ɛy pepa wase kakra nam deɛ wase afɔ ɔboa. Ɔboa ɔpɛ biribi na afiri hɔnom, wonya pepa ɔde bɛtoa because wadwene ni deɛ handkerchief no so deɛ mo bɛyɛ no, ana mo ani wɔ so. Wokɔɔ ya a, ɔde bɛkɔ no altar baabi a ɔfrɛ ne honhom sɛ nso maalam hɔ na ɔkɔɛ na yɛde sika no ma na ɔde bɛkɔ ama yɛde akɔfrɛ sika no ama no. Saa na ɛteɛ. Nɛɛse, sikaduro no ɛwɔ hɔ ampa? Sikaduro no wɔ hɔ, sikaduro no wɔ hɔ baazan na dɔɔso nti ɛma ne ne nipa ngye ndi, but ɛwɔ hɔnom. Na yɛa ne yɛtaa hu ebi wɔ TV so. Akɔmfoɔ yi bi etim bɛtena TV so, ebi si me yi sika gari, ebi si me nso mefrɛ double money, ebi si me yɛ se na ɛno no ɛyɛ nokorɛ anaa nyɛ nokorɛ? Deɛ mɛtumi aka akyerɛ wo sɛ double money ni baabiara. Ɛno ɛyɛ memfa no sɛ ɛyɛ sɛ akora esua nanteɛ, ɛyɛ wia ana ɔde bɛhyɛ aseɛ, ɔbɛwiawia tumi no deɛ wanya kakra, wosrɛ ma otie anaa anaasɛ spirit korɔ sɛ wosrɛ no wɔmɛyi nkonyaa kakra mu, ɛno ne ɛnɛ fɛ sika bɛgye sika no. Ɛyɛ spirit no na ɔplead with the spirit sɛ ɔmɛyi nkonyaa kakra. Ɛnyɛ sɛ sika na wobɛduru fie na ada no pipɛ so. Ɛyɛ honhom ne sika, ɔde bɛkyerɛ wo kɛkɛ, ɔsan de n'adeɛ bɛkɔ. Daabi, ɔmfa mma wo. Ɛyɛ bosom no, ɛɛm, kɔmfoɔ no na ɛsrɛɛ no sɛ ɔsrɛ no ɔnkyerɛ n'ahonyadeɛ anaa ne sika kakra nkyerɛ nipa asomasi na wagye ne nsa mu sika. Enti wokɔ a, frɛ na ɔbɛfrɛ ama no, fine, sika no na abɛgu hɔ no. Obi wɔ hɔ nso koraa a wɔde pepa hyehyɛ hyɛ aseɛ na wɔde sika no agu soro sei. Wate aseɛ? Enti ɔwɔ padlock a ɔde bɛma no. Ɔno nso wɔ the same padlock. Enti ɔbɛka sɛ pie na honhom no di sika no reba, gyina abɔnten 5 seconds, 5 minutes. Woyɛɛ a na ɔma kyɛngyi, woyɛɛ a na ɔma bie wei no so. Sɛ wonni hɔ bi, ɛyɛ ɔno nko ara na ɛhyɛ inside. Na ɔde sika no apete sɛ yɛ school adaka deɛ nkwadaa de kɔ school no SS foɔ no chop box na ɔde sika no apete ani na wasa aka asi. Ɔwɔ spare safoa hɔ nti woba a safoa no wɔ hɔ, ɔsi bie so na sika no aba. Nti wobɛbie so na egu so ani agye. Ɔsi sunsum no sɛ ɔpɛ sei, ɔpɛ sei nti saa kɔtɔ bra. Obi nso a wote TV so aka sɛ fa sei na bɛgye sika no. Nipa ne sika no ba wie a afei ɔsi kɔto tɔtɔtɔe ɛyɛ azaa bra atwa so. Ɛnso ɔbɛgye wo sika saa ɛyɛ azaa. Wow. Nti na mebisa sɛ sɛ saa spiritual money no, because yɛhunu bi akɔmfo no bi tumi yi sika, wɔtumi bi life ɛtumi de mu obi ma ne tumi de kɔtɔ aduane di. Ɛno ma menkyerɛ wo aseɛ. Ayɛ sɛ madamfo no mɛdwo na ma woyɛ honhom ana meyɛ nipa na me operate like me use wo de woyɛ adwuma. Na ma srɛ wo sɛ mesrɛ wo wadaworo ma ebi a wei deɛ mepɛ sɛ mede gye me din. Yɛwɔ spirit bi wɔ hɔnom a sɛ wotu kwan na wonkɔ kyerɛ wɔ kwan mu ebi a sikasɛm ne adeade a yɛwɔ spirit bi wɔ hɔnom a obetumi ama akakra sɛ gye twitwa ho. Ɛno ɛnyɛ sika bum. Yeah, ɛyɛ physical money. Ɛyɛ physical money a wobɛtumi adi. Ɛno bi na akɔmfoɔ no use no. Na saa sika no, yɛ ana spirit no, mɛfa sɛ wɔyi Ghana sika de ama me. Ghana sika no, yɛdi no underworld hɔ bi? O daabi, woduru nsuo ase a ɔn, gate no a yɛde fa kɔ nsuo ase no, yɛwɔ forest bro wɔ biara no. Yɛwɔ seven gates ɛwɔ Accra. Yɛwɔ seven gates a yɛfa ɛde kɔ nsuo ase, ɛyɛ seven ɛwɔ Accra. Ae. Kumasi deɛ me nhyɛ da ntoto m'ani saa. But yɛ obi wɔ hanom. But me deɛ nti a meka sɛ Kumasi me nhyɛ da ntoto m'ani saa no. Yɛ sono ebɛn kwan yɛ fa so de kɔ nsuo ɛyɛ different types, but yɛ ni saa question ni so nti me divert nkɔ hɔnom. Yɛ obi wɔ a obɛgyina nsuo no mu, awura nsuo no mu akɔ ama ne ti akata na waka ne words na ɔde awura mu. Yɛ obi wɔ nso a ɔbɛto kosua abɔ dan ho na waka ne words. Yɛ obi wɔ nso a ne powers no dɔɔso ɛboro so nti otumi disappear ɛkɔ anytime. Ehia sɛ ɔbɛkɔ nsuo mu anaasɛ ɔbɛto kosua abɔ dan ho anaasɛ ɔbɛwura dan bi mu na ɛde akɔ. Yɛ obiara ne ne powers, the way a esi ɛwɔ ne limit ne adeade. Nti gate no a meka no, woduru hɔ nom a, sɛ nsuo ase na ɔba a, ofiri ba wiase a, ɔsesa no wɔ hɔ nom. Na ɔde aba. Na ɔde aba. To ɔsesa spiritual money no na ɔde agye physical money. Money na ɔde aba. Okay, nti ɛno deɛ yɛtumi di? Ɔ wɔbɛtumi adi. Na no ɛba saa spirit no ɔbɛma adodo anaa ɔma adodo? Baabi ɛna meka sɛ yɛtwitwa ho adeɛ sɛ wo ho akyerɛw ma kɔ baabi o mɛgye mesrɛ wo ma ɔtakorade mesrɛ wo me ho meka sika nso nti mesrɛ wo send momo ebi a 30 cedis, 40 cedis na memfa mmerɛ fie. Ɛyɛ saa na ɔne honhom ne ka sɛ mesrɛ wo adaroma wei deɛ ma memfa ngye me din pɛ kakra bi ma me na memfa ngye me din nti ɔnti mu a sika a ɛboro so. Na yɛtaa hunu bi wɔ TV so. Bohu sɛ nnipa bebree tete hɔ te sɛ deɛ wɔrekɔ counseling wɔ sɔfo hɔ. Na wɔawura mu a, na sika no aba bebree ne ahyehyɛ de agu bɔtɔ mu. Na nipa no asoa na ɔde akɔsi ne kaa mu na kaa no atu. Ɛtu yɛ a na foforɔ nso akɔ akɔwura hɔ. Ɛno saa deɛ no ɛyɛ nokorɛ? Sika ba a, wo na ade yɛ adwuma nti wogye nipa no sika a, ɛyɛ sɛ wo make sure sɛ biribiara a ɛbɛ include biara no wobɛgye aka sika no. Yɛngye sika no nwie nsa ma agye sika foforɔ. Menya wokɔ baabi saa na ɛte saa na ɛyɛ sɛ wofa ho adwen mafrɛ wie kɔtɔ wei bla na memfa nhyira so ma wo. Daabi. Bi wɔ wakyagye wo so agye sika. Wakyagye wo agye sika sɛ 20 million, 10 million, 5 million, 2 million. Ɔgye saa sika no ɛni kwan sɛ ɔsan gye sika foforɔ biara wɔ hɔnom biom. So ɔdemande sika foforɔ biara wɔ hɔ biom a na ɛyɛ sɛ wofa ho adwen sɛ ɛyɛ zaa na ɔzaa wo. Saa na ɛteɛ. Okay. Na sɛ nansa mehwɛ bi wɔ TV so saa. Kɔnfoɔ bi na ɔyɛ ɔbaa. Wayi sika bebree de agu hɔ. Aberanteɛ yi ayɛ sɛ sika de ama no. Ne wɔn a wɔgyegye wɔn commentators yi. Owie no ɔse ɔbɛhyira sika nso de ama no. Ɛna ɛyɛ kukuo saa na oyi suo. Ɛna ɔde ne ɛɛ ne bodua no, ɔde bɔɔ aberanteɛ no anim sei, na ɔde abɔ n'afuru so mprɛnsa, na ɔde abɔ kukuo no sei. Wɔbie so na ɛyɛ ɔkra. Ɛna ɔse ɔrebisa ɔrebisa aberanteɛ no kra adeɛ a yɛmfa nhyira so ma no. Nti ɔyɛɛ saa ritual no wieɛ na ɔbie so no, na ɛyɛ ɔkra ɛna ɛfiri mu. Ɔkra colour bɛn? Ɔkra no ne colour no, me werɛ afi colour no kakra. Ɔyi ɔkra no, ɛna ɔse adeɛ wei na wo kra no demande sɛ yɛmfa nhyira sika no so ma wo. Na mmom ɔma nkure TV no so deɛ, na ayɛ dagyaa. Obi te hɔnom a, ɔno nso n'ani bɛgye ho aka sɛ, Ei, ɛnokorɛ sɛ maame yi, enti ɔkra no ɛnokorɛ, anaasɛ ɛyɛ camera beat? Tie, yɛ mennim saa nhyehyɛeɛ no a wɔn hyehyɛɛ no hɔ deɛ, but yɛ obi wɔ hɔ sɛ, sɛ wokɔ na wokɔgye sikaduro, metu atiefoɔ fo, na ɔdemande aboa tuntum biara, either sɛ ɔkra, apɔnkye tuntum, abuburo tuntum, aboa bi a ɛyɛ black biara, masa twe wo ho. Ɔka sɛ sika no aba, tɔ akokɔ tuntum, um, kraman tuntum a kala biara ni ne mu na memfa nhyira. Aboa bi a ɛyɛ tuntum bi a ɔbɛdi ma no biara, ɛyɛ wo kra. Anyɛ wo kra, ɛyɛ wo maame kra, nipa a ɔbɛn wo kra, ana ɔbɛtwe ahyɛ aboa no mu na waa waku no. Ɔmma wo mfa sika no nkɔdi no saa kwa. Ei! Na sɛ ɔka sɛ bi a, kɔtɔ ɔkra tuntum anaasɛ apɔnkye tuntum. Ɛnyɛ wo na abɛku no, ɔno ara ankasa na bɛku no nso, ɛno nso, Wakum, ɛno deɛ o. wakum, wo ara na wakum no, wakum wo ara wo nipadua. Aboa tuntum biara, wokɔ sunsum wiase a, ɛyɛ nipa kra. Adeɛ tuntum biara, sɛ obi pɛ wo na ɔpɛ sɛ ɔdi wo bɔne, menkyerɛkyerɛ deep saa, sɛ apɔnkye tuntum, sɛ mɛgye wo a ɔte mepɛ sɛ medi wo bɔne, ɛbɔ anadwo 12 na mehu da a yɛde woo wo, sɛ ɛyɛ Tuesday, Wednesday, saa da no, mɛsɔre n'ahomakye na aboa tuntum korɔ no, matwerɛ wo din, Mede red pen atwerɛ odin aeka no nsɛm bi agu so ɛndeɛ menka ma atiefoɔ nhu because nnipa ebia na obi ayɛ no bɔne na ɔrekɔyɛ no bi no ma mede red pen atwerɛ odin na maka me nsɛm agu so na mede ahyɛ aboa no anum na matwa aboa no kɔn anaasɛ mede no bɛhyɛ fam life aka nɛte agu no so adeɛ nkyew sɛ bo sex na ate nkɔm a na ɛsɛ ɔno nso ɔyɛ den. Wow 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 enti sɛsɛi yɛmfa no sɛ obi se ne ho kyere no Wɔyɛ biribi a ɛnyɛ yie, sɛbe nsuo fa no, wɔsɔ dua mu a, na nsu ɛɛ dua no abu. Wɔyɛ biribi a ɛmfa. Ɛna wɔahunu saa nneɛma wei bi. Wɔate sɛ sɛ obi se ɔtumi yɛ sikaduro, na ne deɛ no deɛ ɛnyɛ ɛnyɛ nipa, na mmom ɛyɛ aboa. Ɛno no, saa kwan no so no, wamfa nipa bi na ɛkɔeɛ, na mmom ɔde aboa na ɛkɔeɛ ɛna ɔde kɔgyee sika no. Ɛno nso ɛyɛ anaasɛ ɛnyɛ? Aboa no na meka no, Sɛ nipa a ɔbɛn wo na wo a wo kra no ɔbɛ kɔmande ama wo soul no akɔhyɛ aboa korɔ mu amena twa aboa no na ɔde bɛma wo a ɔtwa ɔse ɛbɔ 12 a wo bue sika no na aba a twa aboa no gu so ansa na wastate adi sika no ɛna aboa no nie watwa gu so ansa na ade sika no akɔ mɛjɔ mɛtu nipa fo sɛ ewiase no nka wo brɛ a na nka wo nya ba ɛkwan a ɛfa do nya sika ɛyɛ mpaebɔ o. Ɛyɛ mpaebɔ. Ɛdeɛ mpaeɛ? Ɛyɛ anadwo sei, sɛ wopɛ sɛ wonya sika a, wo kra da a yɛde wo o. Sɔle na pɛ nsuo. Ɛɛm, gya, deɛ yɛde nsuo gu mu no. Ahaa, pɛ, na wapɛ coin. Na wode ato nsuo no Ɛdeɛ coin a? mu. Coin bɛn? 50 pesewas, ɛɛm, one Ten cedi pesewas. coin, 10 pesewas, any coin, but I prefer 50 pesewas no than Okay. any coin. Na wode ato mu, na woasɔle anadwo, na woahyɛ wiem, wohu sɛ full moon abɛda wiem a, na wasɔre na wabu nkotodwe, na wasrɛ Otweaduampɔn sɛ ɔmmoa wo. Hyɛ berɛ a de ba asase yi so, ɔmmue kwan nto baabi a kwan mu a ɛpono bi a yɛatoto mu, ɔmbuebue ma wo. Ma bayifoɔ ne ahonhommɔne a yɛagye wo yiedie, ɛnnɛ da yi woresrɛ no, Tweaduampɔn, ɔmfa wo sika no mma wo, yiedie a ɔde ba asase yi so, ɔnnom wo na wo nsa nka. Mɛdɔ, ɛnna obi nam ara na wakɔnya sika wɔ fam. Wotumi hyia obi wɔ kurom na ɔsɛ ah wokɔ school wɛi mɛhwɛ wo school ei abranteɛ watu kwan da wowɔ passport mede wo bɛtu kwan wate aseɛ wodi dwa a ɛbɛkɔ ntɛm wotɔn adeɛ a wobɛhu sɛ ɛkɔ ntɛm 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 wobɔ saa mpaeɛ no wie a na wahwie nsuo no agu fam Ɛfam hefa? Ɛfam baabi a wobɔ mpaeɛ no Kaa kwan mu anaa baabi a wobɔ? Daabi nka wobɛnya wo fie compound Okay. na wahwɛ moon no sei ma wo face nhyɛ moon no na bu nkotodwe wowie a wahwie Nsuo no a kwan nni da mu no a wobɔ mpaeɛ hwie gu fam sei na yi kwan no na fa ma wɔn a wɔsrɛsrɛ adeɛ. Ka wobɛnya anka ntaafoɔ, ntaafoɔ maame, obi a ɔsrɛsrɛ adeɛ a ntaa te ne nkyɛn na wode ama no. Sikaduro biara nni hɔ ɛkyɛn saa but wɔn nka nkyerɛ wo. Wɔn a wɔyɛ sunsum adwuma nka nkyerɛ wo. Wow. Na sɛ me mete no yie a, ɛberɛ a bosome no Apue aka no. abom na ayɛ kɛseɛ no, yɛ a yɛfrɛ no full moon no, moon no aka abom ayɛ kɛseɛ no, Saa berɛ no mu na yɛyɛ saa Yɛyɛ saa ritual rituals no. But ɔmpɛ wo yie nti ɔn sɛ ɔnka nkyerɛ wo, ɔse pɛ sika bɛgye sika. Ɔde zan wo wie a na ɔde wo kra no afrɛ sika no na ɔde adi. Saa na ɔmo yɛ. Okay. Enti yɛse ɛyi, na mebisa sɛ, obi akɔ akɔgye sikaduro bi, sika no wɔ hɔ alright, mekae sɛ ɛɛ one story bi, boy bi a menim no wɔ area bi, mentumi nka area no, ɔyɛ popular paa, but ɔyɛ young boy. Sakawa sakawa yi, ebi na yɛse boy no kɔgyeeɛ. Na ɛduru anadwo a, boy no didi wɔ bɔɔla so. Na beaeɛ korɔ no a meka yi, ɛwɔ public toilet. Na ɔn sɛ public toilet yɛ wɔn wɔ sɔɔso baabi. Ɔde pipe kɛseɛ kɔhyɛ hɔ. Toilet no ho nsuo no a ɛgu hɔnom no, ɔde pipe no hyɛ hɔ sei a na ɔde n'ano atua. Ɔbɛtwe agu ne yam, ɔwie a na wakɔdidi wɔ bɔɔla so. Adeɛ kye a na ne sika yi, na ɛba sɛ buu. Yɛ yɛwɔ spirit bi wɔ saa spirit menim no deɛ ɔmo use de yɛ saa adwuma no ɔno ɔte te afi mu ɛna adeɛ ɛbɔn ɛna ɔpɛ sɛ nka wadware a ɔtu perfume hwehwehwɛ yɛ Ɔno nso ɔte binim, ɔte ebinom mu binim na ɔteɛ. like ebinom na ɔte nti asikafoɔ no bebree wɔ hɔ koraa ɔmo wɔ secret room toilet wɔ mu a anadwo ɔsɔre kɔɔ no ɔno nko ara ɛkɔ tete yɛ ne ho na spirit n'ani agye. Wasra bini. Wasra Oh bini God. na spirit n'ani agye. Ayɛ sɛ wobɔ maaro game no, wobɔ breeze game no, wotoa hɔ sɛ yɛ a na w'ani agye. Ɛhɛn. Ah, woyɛ saa na w'ani ag n'ani agye na Na sɛ watwi ɔmɔ sika na nko ara. watua wo ka. Ah, nti woyɛ saa a, ɔno mmom na ɛyɛ akatua na ɔde rema wo. Ɛyɛ akatua na ɔde rema Yɛ wo, saa ɔno nso nneɛma regye no n'ani biribi. agye. Yes. N'ani gye one. Ɛna ɔsɛ ɛ o o bank no a meka no, ɔsɛ etwa mu sika but waa wo sika na ɔde rema wo. Ɛn dabi, wohu biara no ɔbɛkyɛ wo sika direct so mɛgye menim deɛ meka. Ɔbɛkyɛ wo sika na sɛ ɔdɔ wo yie paa a ɔngye so ɛno koraa ɛnyɛ easy, ɛda mu maako maako. Wow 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 ɛnɛ deɛ wobie ani. Enti ɛɛ obi nso wɔ hɔ a wɔrekɔ no yɛka kyerɛ no sɛ nyɛ nipa so ɔho na mmom ɔyɛ aboa ebi te sɛ ɛɛ akokɔ apɔnkye wei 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 ɔde akɔ akɔyɛ. Wadi sika yi aa bɛyɛ ten years but wɔnnya nsunsuansoɔ biaa still ɔ live okay nti Nsuansoɔ saa bɛba. nipa no in the near future biribi bɛ biribi bɛtumi a happen anaa? Biribi bɛto no. Ebia nipa yi mekasa ɔnwaree nti onim sɛ ɔbɛwo anaasɛ wɔnwo. Wate aseɛ? Ahaa, ana nipa no sɛ wo wo koraa a akwadaa no tumi yɛ gyimigyimi. Akwadaa no tumi yɛ gyimigyimi. Ebia nnɛ yi wonwaree anaasɛ wonyɛ ready sɛ ɔbɛwo nti wonim sɛ hwee nni akyire ampa. Masa, biribiara nni hɔ a yɛde ma By kwa. eh, animdefoɔ ma yɛhu sɛ mmɔfra no a wɔtumi yɛ gyimigyimi a ɛyɛ a na yɛn ha yɛfrɛ no water baby no, ɛyɛ ebi a meka sɛ me ne me yere yɛn mogya no nhyia, SS no yɛ hwan hwan, ɛkɔka bɔ mu a automatic akwadaa no bɛyɛ biribi te sɛ nsuo ba sɛdeɛ yɛka Ɛno, no. ɛno, ɛno wɔ hɔ, Major. Ɛno no wɔ hɔ. Ɛno wɔ hɔ, bɛn ɛnɔɔso. Obi wɔ hɔ a meka sɛ ɔmmu adeɛ ɛwɔ baabi a ɔte. Ɛno ahonhom sɔre na ɔmo hu the way a wote obiara ei Adwoa wo mu ade o ɛna ahonhom nso dɔɔso kyɛn nipa ɛnyɛ anadwo nkoaa na ahonhom pie o daabi deɛ ɔbɛka biara ɔboa awi day time yɛwɔ ahonhom a ɔmo pie day time ei Adwoa wo mu adeɛ o hwɛ yie o honhom no te a wa capture ɛna ɔhyɛ wo mu ɛsɛ yɛ ampa wo mu adeɛ nso ampa wobɛwo wobɛhu sɛ ɔbaa akɔyɛ gyimi gyimi nti doctors foɔ deɛ no deɛ like me go against it is is right what they are saying is right Okay. but ɛno nnɔɔso mɛjɔ Wow. ɛno nnɔɔso. Na obi nso wɔ hɔ a, watu sikaduro ho anammɔn, but ɔrekɔ no yɛka kyerɛ no sɛ nyɛ sikaduro, nyɛ tete deɛ no bi fa ɛɛ ebi a wobɛgye yei, wo maame bɛwu, wo nua bɛwu, wo yere bɛwu anaasɛ ɔba bɛwu anaa w'adamfo pa a wodɔ no bɛwu. Ɛnte saa. Ɛnnɛ deɛ yɛabrɔfolaise no, yɛde aboa na ɛyɛ. Ɔkɔeɛ no, sika no aba alright, but ɛberɛ biara yareɛ wɔ fie, ɛberɛ biara yareɛ wɔ fie. Enti wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ saa adeɛ no na ɛma saa yareɛ a yare no ɛhappen a, na ɛyɛ sikaduro no ntira? Ɛyɛ sikaduro no ntia. So akɔgye sunsum sika? Wate aseɛ? Imagine sɛ nipa a wonim no, how sɛ wobɛtumi akɔ no hɔ sɛ, sɛ Major menim wo, na maba sɛ Major mesrɛ wo fa wo sika nyina gu bank anaa wo dwetire nyinaa ma me. It's never done anywhere. Ɛnyɛ possible. Yɛ a na ɛnwanwa o. Enti wo force nipa no na ɔtam sika no ma wo anaa spirit korɔ no de sika no ma wo a, he will take something in return. Ɔbɛgye biribi afiri hɔ, me nua. Because me nyaa call bi from kuro no me mentumi mmɔ din ɛɛ yɛda mframa mu. Aberanteɛ bi frɛ me sɛ wakɔ Benin, wakɔ akɔgye sikaduro. Sika no ba, ɔse. It was 94 billion. Ti asɛm yɛ 94 billion ɛna sika no ba because ɛkyerɛ ne sɛ ɔbɛsɔ ne si ne dɛm. Na mmom sɛ sika no ba a, wonyi 4 billion na ɛda so no ɛmfa nkɔkyɛ ma nkurɔfoɔ nko a wɔhwɛ no afa bi antɔ aduane ani. 90 billion no aka no ɛyɛ ne dea. Na mmom ɔkɔkyɛ 4 billion no wie a, nyɛ saa day no a na ɔbɛtumi ayi sika no bi. Gye sɛ ɛtake some weeks ansa na ɔtumi ayi sika no bi. Aberanteɛ no antumi anhyɛ ne ho so. Enti 4 billion no oyiiɛ no, ɔso ɔde kɔyɛ shopping maa ne ho. Onim sɛ n'adwene mu odu, spirit no nhunu. Enti oyii saa sika no wie, afei ɔrekɔ sika no 90 billion no a aka no, afei no ɔwɔ kɛseɛ aba abɛgu so. Wonim, honhom no ɔho, nti na meka sɛ honhom no, black angels no, bebree operate badly. Wɔredi wo, onim deɛ ɛbɛsi kyena. Wɔredi wo ahu sɛ wontumi nhyɛ wo ho so, nti na waka akyerɛ wo sɛ weeks sei ana fa di sika no. Ɔno onim, ɛyɛ video ɛda n'anim, onim deɛ ɛbɛsi. Wɔredi wo ahu sɛ akoa yi, mede sika no ma no a, sei na ɛbɛsi. Ɔhwɛ no sɛ video, nti ɔde ma wo a, na ɔde rules no aka ho. Kyɛ wei, wei no ɛnkɔ ho, ma no ndi week sei. Onim sɛ w'ani bere a wobaa ne hɔ bɛgyee sika no, wontumi nhyɛ wo ho so da. Oh, okay. Enti sɛ obi atu saa anammɔn wei a, na afei wɔnu ne ho, ɔpɛ sɛ onya fa ho deɛ, kwan bɛɛ so na obetumi afa Ɛno anya ne fa ho? Ɛno this onya deɛ ɔden, nokorɛ deɛ ɔka yɛ dɛ, this onya deɛ ɔden, because wo a wokɔfrɛ spirit korɔ na akɔ plead ama nipa na ɔkɔyɛ saa no, wo sunsum anaa wo rank ɛnni soro a woboa, woanhwɛ koraa koraa wobɛnya problem, because me ara mahu bi, madamfo bi saa, ɔnya encounter with this na ɔfrɛ me sɛ, "Boy, ɛna nipa asomasi, mesrɛ wo adaroma, sei na makɔyɛ o." Ɔno nso yɛmaa ne sika ne saa, sika ne bae, ɛyɛ biribi a ɔmo da ho wɔ hotel room na baako yɛka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo ne ɔbaa nna within 2 weeks, ɛna baako sika ani gyeɛ, ɔmo hyɛ dɛm na ɔfa ho waa hotel no, ɛna oyi sika ni bi na ɔde kɔ ahyɛwo line kɔdi. Eti huhum no bu fu ikun baako instant naa, ɛna ɔmo sɛ am sɛ yɛnyɛ ne dɛn? Deɛ ɔkɔdi yɛ no bi, deɛ ɔkɔdi yɛ no ɛkɔwu yɛ, anaasɛ wɔn a wɔn ani bi na ɛkɔwu ewu? Daabi, deɛ ɔkɔdi no mɔmɔ anwu. Deɛ ɔte nkyɛn no, nipa mmiɛnsa, deɛ ɔte nkyɛn no, boy no, mi mpɛ sɛ mɛbɔ ne din, wɔwɔ ebi ana na awofo ɔhwɛ mi. Deɛ a na mma mesuro sunsum no, o deɛ ɔyɛ bɔne no, yɛntwe n'aso. Sɛ wo Na deɛ ɔtere baabi no. Onim sɛ wo ne nsa aka wo awie, but ayɛ sɛ obi ne obi bɛko a nipa dɔm wɔ nom, ebi a wɔn mu deɛ wontumi mu o, but nkurɔfoɔ a wɔdi wodi akyire no, ɔhwɛ deɛ ne kra mmerɛ na wapɔnkye no na wabɔ no pɛw. Na ɔyɛ ma hyɛw sɛ, ei, akɔyɛ yi deɛ, mentumi ne ne nko da saa na Ɔboa ɛteɛ. ɛyɛ nada. Ɛyɛ nada. Ei, enti ɛsɛ sɛ obi ayɛ biribi sɛ yɛ a, akɔnya bi wɔ hɔ sɛ obetumi ayɛ ama sika no akɔ, anaasɛ Ɛno obetumi ayɛ apamo spirit na wadi sika no? Ɛno maame, nka nkyerɛ tiefoɔ, ɛno ho adwuma yɛ den mɛdwo. Nokorɛ deɛ ɔka yɛ dɛ, but akwanya wɔ hɔnom. Ɛno minim obi a ɔayɛ bi saa, okum nipa. Ana last time meka yɛ no, meka no wɔ TV a so, ɔyɛ Nigeria ni, mi mmɔ ne din because ɔwɔ baabi a yɛka sɛ yɛ ɔte yɛn mantam hɔ. Wayɛ adeɛ no all right, wayɛ adeɛ no all right. Ɔsa okum bɔdamfoɔ, ɔne okum bɔdamfoɔ adi 40 years kɔ every month. Obi a ɔbɔ dam adi 40 years. Ɔyɛ, ɔsan yɛ nnua ho adwuma, timbers ne adeade. Ne car na egya tumi tom sei na ahye. Ɛhye a, sika no bɛba mɔɔ. Ɛhye ebi wɔ driver a wotim, wotumi wu, wo ne wo ho mate, car no ho mate mu wu a, woboa, sika no ɛbɛba bɛyɛ times 15. Ana ɔsrɛ sɛ ɔfrɛ me madamfo paa no, nam sɛ saa adwuma yi deɛ de sɛ mede to me nkurɔfoɔ anim ansa, because mete nneɛma so, ɔno ɔmo na ɛtaa m'akyi, mentumi mfa me pɛ sesei. Nti mebɔ maame amanneɛ no, ana ɔka kyerɛ me sɛ ɛne ɔno nso tax a ɔde bɛma no nie, ɔma no nantwie kɛseɛ white afe biara. Nti sɛ nipa kum no ɛto atwa. Na mmom nantwie no okum. Okum Na sɛ nantwie no, okum onkum nantwie no. no a- Ɔde kɔ ɛpo mfimfini na wagyae aboa no na nsuo de ne kɔ. Ei! Yɛn ɛni kwan sɛ otwa no mogya de gu nsuo no mu, daabi. Ɔde nantwie fu, nantwie white kɛseɛ paa, bɛrima a wanyini ne yɛde ɔmo de kɔ pum anadwo na ɔmo agya aboa no ato nsuo no na nsuo no kɔ. Ɔn sɛ me maame ne spirit na no ɔde, nti watumi acounter spirit na wei no kɔgye sika wɔ no. Eti wokɔ nipa no, ɔyɛ ahwɛ nipa no, wo nua ni nti koraa wonhu sɛ nipa a mekɔ no wɔbɛtumi aboa me a, so wɔntumi amoa wo nso deɛ, anaa ɛyɛ sɛ woda fra pan mu a wapɛ wo ho ato gyam na wokɔhyɛ spirit no abufuo. Wow. Wonder boy, wobɛgye ɔhome na makɔ akɔgye ɛɛ matɔn adeɛ kakraa bi aba because agorɔ no ɛyɛ dɛ, adeɛ nso yɛ asa akyirikyirifoɔ menka no saa. Abusua maduru GB1 Industries. GB1 Industries yɛ abusuakuo bi a wɔn deɛ nkyɛnse ho adwuma na wɔyɛ. So asiw dan wie na wɔn mfa nkyɛnse mu egu so na ɛdan no mu nyɛ nwunu. Wɔn na tim bɔ dan so. Wohyɛ dan no mu a asɛ air condition wɔ dan no mu ɛnso na fan koraa mpo ni hɔ. GB1 nkoa na ɛtumi yɛ saa adeɛ wei. Na mahwɛ mu mahwɛ wɔn mu a mentumi nhunu kwan koro wɔfa so ɛyɛ saa adeɛ no. Gye sɛ GB1 ɛna ɛtumi yɛ saa adeɛ. Wɔn tumi bɔ dan so. Nsuo mmuna anaasɛ ɔhyɛ dan no na sɛ ayera mu ɔte o, agrada ɛte o, wonte biribiara. Nsuo ɔtɔ a wonte. Awia ɛbɔ a wonte. Kyerɛ sɛ heat ni hɔ. Ɛna kyɛ oh GB1 moyɛ adeɛ. Nyame nhyira mo. Abusua bi a na apɛ sɛ GB1 foɔ ɛbɛbɔ ɔdan so ma wɔn. Bɔ mmɔden wɔn wɔ kuro bi a yɛfrɛ no Akɔm. Akɔm no wokɔ ɔfe so a, ɔfe so road hɔ a, custom barrier no, ɛhɔ nom ara na GB1 industry wɔn wɔ. Ebi a na abɛhwɛ wɔn number na wɔafrɛ wɔn fi sɛ baabi a wɔn ebi a na distance no emu wa anaa mpo akɔm no a meka wonim baabi a akɔm no mpo ɛwɔ anaasɛ yɛfa hɔ kaa. Mepatwɔ mo number nie 0540 12 32 12 0540 12 32 12 ɛna baako nso yɛ 0243 577 283 0243 577 283. Wei ne GB1 Industries wɔn number a wɔn de di dwuma. Mede odu Major One asoɛyɛ. Abusua, Wonder Boy ka sɛ wonni ani, wonni ani. Adɛn nti na wotena aseɛ? Ani yi, wei ne yɛde ka ho asɛm yi, anka wowɔ bi a wode hwɛ adeɛ sɛdeɛ ɔte TV a wohwɛ me yi. Yɛwɔ ani bi wɔ hɔ a, ɛyɛ ani a ɛkyɛn deɛ yɛde hunu yi. Ɛyɛ ani a ɛturo kɔ akyiri, yɛ a de hunu biribiara. Ebi a yɛ sɔfo, wopɛ ani deɛ ɛde sɔfo. Woyɛ sunsumni na wonni ani a, obi reba wo nkyɛn, ebi mpo a saa nipa no ɔyɛ bɔnefoɔ, ɔba bɛha wo. Esiane ani a wonni nti, wo ne no bɛto nsa adidi. Akyiri nko na watɔ yareɛ de ama wo. Ebia na wopɛ sunsum bi de abɔ wo ho ban. Wopɛ sunsum bi de adi wo dwuma. Wopɛ sɛ wo ne ahonhom nanteɛ. Mɛdwewine ɛsɛ abue spiritual school ɛwɔ WhatsApp. Aburokyerefoɔ gu so, Ghanafoɔ gu so, woretwɛn deɛn? Tu mirika na bra bɛgye honhom mu adesua. Nea nkyerɛ wo sɛ, ewiase wei, biribi nni wiase a anka ɛda yɛn toprom. Mɛdwɔ yɛ adwuma nyinaa bi. Sunsum ekuta no ano ɔden, ɛnyɛ nkwarankwara sunsum. Spirit mu spirit paa, apaatere, akuku dam ɛna mɛdwɔ ɛte soɔ. Abusua, bɔ mmɔden na fa nam ɛɛ mɛdwɔ number yi, ɛɛ 0553 011 926, 0553 011 926 anaa 0272 854387, 0272 854387. Wei ne mɛdwɔ one ne numbers a ɔde edi dwuma. Bɔ mmɔden na fam baako na frɛ na ɔno ntwetwe nkɔmmɔ mfa sunsumsɛm ho. Sɛ ɔyare sunsum yareɛ mpo a, bra na wɔbɛteɛ yareɛ no instant na ɛbɛkɔ ama wahu sɛ tumi reyɛ adwuma. Wo biribi ayera a, bra na mɛdwɔ nhwehwɛ ma wo. Abusua, obi de wo ka a, bra na mɛdwɔ nkɔgye wo sika mfa ma wo. Wei ɛyɛ simple as ABC. Bɔ mmɔden ara fa numbers no a mɛdwɔ de too dwa no na wo nso frɛ bi. Abusua, ebi a wote ho yi, wo nso yɛ sunsum nipa. Wode sunsum na ɛyɛ adwuma. Ne saa nti, woanya sunsum suahunu. Anka ɛkaa wo nko no, wopɛ sɛ anka nnipa nyinaa te wo nka. Nanso wonni baabi a, platform bɛn na wokɔ akɔka no soɔ? Kumawu TV, yɛatu yɛn ho asi hɔ. Yɛse yɛbɛma wo saa chance no. Bɔ mmɔden ara na bra. Airtime no, ɛgu hɔ bebree. Woyɛ sɔfo, wopɛ baabi aka nyamesɛm. Woyɛ sunsum nipa, wopɛ sɛ w'ankasa tɔ airtime na atena ase na akasa na wiase nyinaa ate wo nka. Adeɛ a ɛma m'ani gye Kumawu de ha ne sɛ, yɛ biribi a yɛyɛ biara, ɛda ɛɛ YouTube. YouTube nso deɛ, ewiase nyinaa na ɛhwɛ. Yɛse yɛ me ne wo te ha yi, yɛda YouTube so o, ewiase nyinaa, obi a ɔpɛ sɛ ɔhwɛ biara, ɔhwɛ yɛn. Ɛwɔ Samdakus TV, S-A-M-D-A-C-K-U-S, na ɛde TV no asɔ so ɛwɔ Kumawu ɛɛ wɔ YouTube so. Enti, wopɛ baabi abɛka asɛm ama ewiase agye wo ato mu a, woyɛ sɛdeɛ Spiritual Hot Seat esi yɛ hot yi a, ɛnkyɛ mebɛbue phone line yi. Nkurɔfoɔ a ɛfrɛ, ebi tumi frɛ ara na line no agyaa mo. Obi ntumi nnya kwan nwura mu. Ɛnnɛ me yɔnko bi frɛ me, ɔse ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ n'adwene, nanso ɔtrae tratrae, ɛnyɛ yie. Adɛn nti na ɛnyɛ yie? Es, esiane sɛ program no yɛ very hot, nnipa nyinaa ɛhwɛ, ewiase nyinaa na ɛhwɛ. Enti abusua, wobɛtena a, meka kyerɛ wo pɛn, wobɛnya results. Bɔ mmɔden ara nso bra bɛtɔ airtime, na bra bɛtena so. Yɛbɛma wo akwanya, airtime no gu hɔ bebree. Bra, mepakyɛw gye me number yi, na bɔ mmɔden ara frɛ, na yɛntwetwe nkɔmmɔ ɛmfa hot seat akonnwa yi. Sɛ wowɔ tumi a, bra bɛtena so bi na hwɛ deɛ ɛrekɔ so. Abusua, Ɔbɔadeɛ bɛhyira wo. Mepakyɛw nɔmba no nie, Mɛdwa nɔmba no a ɔde too dwa no, 0553, twerɛ o, 0553 011 926, 0553 011 926, anaasɛ 0272 85 4387, 0272 85 4387, anaa 0200 603 602, 0200 603 602. Wei ne numbers a wobɛtumi afrɛ ama yɛatwetwe nkɔmmɔ na wo nso woaba abɛtena Spiritual Hot Seat so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wiase nyinaa bɛte wo nka na wo nso Ɔbɔadeɛ adaworoma nimdeɛ no wo nso adidi ho bi. Awurade nhyira wo, ɔnyɛ wo kɛseɛ na ɔntrɛ w'ahyɛm. Abusua, merekɔ akɔgye nkratoɔ aba, meba a, mɛbue phone line no na yɛde deɛ aka nyina ayɛ hyɛ so. Nyame nhyira wo Ti ɛhɔ ni ɛɛ aha deɛ kama paa. Akata wan? Akata wan. Mɛnso adɛn sɛ adɛn sɛ wei na use. Na sɛ fork lift deɛ dadaada, ɛno ne adwuma a mede baa adwuma mu ha, na mebɛduruiɛ no na nkyɛnse no twa no ayɛ me dɛ. Ɛyɛ asɛm o. Kyale me nua yi na gya obi abɔ dan so ama no na ɛnyɛ koraa o. O the way ɔsi fa yɛ no tokura da mfimfini no nsuo tɔ ɛbɛbo no sɛ shower no. Chairman bɔkɔɔ deɛ. Me se mabɔ kɛse dan o de ama international contractor na ɔbɔɔ so na me nua yi baeɛ a ɔse kyale nsuo tɔ a ɛbɛyɛ sɛ shower roofing no nyinaa nyɛ. Papa wo dada GB one yɛyɛ se rain rain go away come again another day. Wohu sɛ n'ano no wo baa me ma IBR woyɛ ok. Aside IBR no yɛwɔ Alozinc ɛna yɛwɔ self lock na ne nyinaa wo deɛ ɛnyina nkyɛn kakra sɛ deɛ abɛbɔ mu soronko koraa ne sɛ yɛwɔ emboss. Emboss Thank ɛna you ɔsɛ Sovereign. metumi deɛ nam bɔ emboss. Dabi woyɛ safe wode bɔɔ dan so a papa nsuo tɔ o Ɛne ɛno bi na awia ɔsɛ bɔ o ɔuse. apetampe otim yeah otim deɛ ɛtim. Yeah. Ɛnti mo pa kye sɛ me dan no bɛsɛ adi mu. Yɛ yɛfrɛ biribi re roofing saa re roofing no Ɔbɛbɔ mmɔden na wama inspectors adi kan akɔ akɔ kyɛke ahwɛ ɛyɛ nnua a kapentani no de bɔɔ wo dan no so. Esiane sɛ yɛn yɛn nkyɛnse na yɛde rebɛbɔ so ama wo, yɛn yɛpɛ din pa esiane sɛ yɛn yɛwɔ din pa dada. Ese colour bɛn na mode bɛbɔ me ne me dan no amakye? Woyɛ chameleon a wonyɛ chameleon ɛnkyɛn GB1. Nice one. Yɛwɔ colour biara bi. Meka mekyerɛ wo. Yɛnkɔ memfa mo mfa mu. Wobɛhu GB1 Industries wɔ Akɔm a ɛbɛn Custom Barrier wɔ Ɔfenso kwan so. Now you can watch your local Ghanaian movies right on your mobile phone. Simply download the Kumawood mobile app from your Google Play Store or Apple Store. Register, subscribe, and watch lots of local movies in English and various local languages. You can also get access to the latest news updates in the entertainment industry daily. So what are you waiting for? Join the fun. Download the Kumawood app today. Kumawu TV aba amansane yɛna ebie Kumawu TV aba amansane yɛna ebie mu Sini papa bɛn na wopɛ bi ahwɛ amansane wonya no baabia Kumawood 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 TV amansane yɛna yɛdie mu. Kumawood TV amansane yɛna yɛdie mu. Chale ti ɛhɔ ni ɛɛ aha deɛ kama paa. Akata wan? Akata wan. Mɛnso adɛn sɛ adɛn sɛ wei na use. Na sɛ fork lift deɛ dadaada, ɛno ne adwuma a mede baa adwuma mu ha, na mebɛduruiɛ no na nkyɛnse no twa no ayɛ me dɛ. Ɛyɛ asɛm o. Chale me nua yi na gya obi abɔ dan so ama no na ɛnyɛ koraa o. O the way ɔsi fa yɛ no tokura da mfimfini no nsuo tɔ ɛbɛbo no sɛ shower no. Chairman bɔkɔɔ deɛ. Me se mabɔ kɛse dan o de ama international contractor Na ɔbɔɔ so na me nua yi baeɛ a ɔse kyale nsuo tɔ a ɛbɛyɛ sɛ shower roofing no nyinaa nyɛ. Papa wo dada GB one yɛyɛ se rain rain go away come again another day. Wohu sɛ n'ano no wo baa me ma IBR woyɛ ok. Aside IBR no yɛwɔ Alozinc ɛna yɛwɔ self lock na ne nyinaa wo deɛ ɛnyina nkyɛn kakra sɛ deɛ abɛbɔ mu soronko koraa ne sɛ yɛwɔ emboss. Emboss Thank ɛne you ɔsɛ Sovereign. metumi deɛ nam bɔ emboss. Dabi woyɛ safe wode bɔɔ dan so a papa nsuo tɔ o. Awie bo apetampe. Otim yeah otim deɛ ɛtim. Ɛnti mo pa kyɛ sɛ sɛ me dan no bɛsɛ adi mu. Yɛ yɛfrɛ biribi re roofing. Saa re roofing no ɔbɛbɔ mmɔden na wama inspectors adi kan akɔ akɔ kyɛke ahwɛ Ɛyɛ nnua a kapentani no de bɔɔ wo dan no so. Esiane sɛ yɛn yɛn nkyɛnsee na yɛde rebɛbɔ so ama wo, yɛn yɛrepɛ din pa esiane sɛ yɛn yɛwɔ din pa dada. Ese colour bɛn na mode bɛbɔ me ne me dan no amakye? Woyɛ chameleon a wonyɛ chameleon ɛnkyɛn GB1. Nice one. Yɛwɔ colour biara bi. Meka mekyerɛ wo. Yɛnkɔ memfa mo mfa mu. Wobɛhu GB1 Industries wɔ Akɔm a ɛbɛn Custom Barrier wɔ Ɔfee so kwan so. Now you can. My name is Charles Opoku Darko, aka Major One. Say, good evening, the great oracle. I'm Richard, watching you live from Mankasim. I'm enjoying your program. God richly bless you. But where is Rabido? We have missed you so much. Happy birthday to you. The great oracle. May the good Lord bless you and your family. Mepacho me dase pa Rabido enche obebe fidie so mepacho nyame nhyira. Eh. Wednesday, good evening. The great oracle. Oh, sorry. Sɛ makenkan ne deɛ no. Wei nse hi, ɔno deɛ hi na ɔde baeɛ. Ɛhɛn, obiara twerɛ no, ɔno deɛ ɔse hi. Wei se, okay thanks, I know but I need father who is always host spiritual programs. What? Spiritual programs number one. I want spiritual programs number, okay. I want to join his group. Okay, okay, okay. Mepakyɛw de number no bɛto dwa na wabɔ mmɔden afa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribiara bɛyɛ kama. Ɛhɛn, ɔso ɔretwɛn. Me nua twɛn me kakra. Wei nso se, My question is that if you go to money doubler, the person collects money from you and command you command for more money to appear but didn't give it to you all because the person told you to bring additional money to buy items to clean the money before you can take home uh, okay wei deɛ no mate aseɛ uh, wonder boy wɔse sɛ wokɔ na akɔ kɔgye sika na yɛahyɛ wo sɛ fa sika bra na sika no ɛba wieɛ no nipa no sesa fa sika bra na ɔnyɛ ɔnyɛ ɛɛ biribi ngu so sɛ bɛyɛ a bɛtumi adi sika no wɔnyɛ sɛ sika no a na sɛ ɔgya hɔ kɔ a ɛwɔ effect bi wɔ so anaasɛ ɛni effect bi a wɔ so deɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ no no ntumi yi ano Ɛɛ, ma menkenkan nwie. Ma menkenkan nwie na memmie me phone line no. Wei Good evening, Daddy. I'm Doris from Sunyani. Please tell Wonder Boy to come again. God bless you and Kumawood crew. Hot seat, the B. Mepakyɛ Wonder Boy bɛba. Nyame nhyira paa. Nyame ɛnyɛ ɔkɛseɛ. Wei se, um, please, I am from South Africa. I want Owura WhatsApp number. Ɛhɛn, Wonder Boy, wopɛ ne number ɔho? Okay, mepakyɛ Wonder Boy, ɔde ne number bɛto dwa. Nyame nhyira paa. Ɛm sɛ, deɛ ɛbaayɛ ɛno no. Ɛhɛn. Ɛnti, Wonder Boy. Major. Yɛnyi maame dua no. Wakɔ akɔgye sikaduro. Yɛhyɛ wo sɛ fa sika bra. Ɛno woyi ano sɛn? Woantumi annya saa sika no. Ɛnti sɛ wɔgya hɔ kɔ a, wɔwɔ effect bi wɔ wo so. Ɛno de sɛ ɔpɛ sunsum nipa na ɔbusa hwɛ ma Deɛ nti a mekae saa ne sɛ, obi wɔ hɔ a ɛyɛ azaa, hwee ntumi nyɛ wo. But ebi wɔ hɔ nso a, yɛfrɛ, yɛwɔ sikaduro no bebree a, yɛfrɛ spirit no ba na ɔne wo abɛdi nkɔmmɔ direct na ade ato n'anim sɛ mehia wo sika sei ne sei. Ɛno, wokɔ deɛ but spirit no anya ahu nnoɔma pa a Nyame de ahyɛ wo mu anaasɛ wo sika a ɛda wo spiritual bank sɛdeɛ meka no, ɔtumi tena so. Ɛnyɛ sɛ Oh wonkɔ wow. fie kwa. Wonder boy wei nso obi de aba sɛ please help me help me to join the Illuminati groups. Wowɔ Ei, Illuminati daabi Illuminati daabi group bi daabi, anaa? ɛndeɛ mesrɛ wo, menyɛ Illuminati nipa. Ebia wei na ɛkata m'ani no nti wobɛka sɛ Illuminati foɔ ei, daabi, ɛndeɛ asekyerɛ wɔ hɔ, menyɛ Illuminati ni, mesrɛ Okay. wo. Obi rebisa wo number, mepakyɛw fa number no to Ah, me dwa. number no yɛ 0504 Mepakyɛw to bo ase. 05. To bo ase na me receive call ansa. Hello. Yeah, good evening all. Good evening, ɔpɛni kɛseɛ. Wo din ne baabi a kasa Ah, firi? Pancho, me din de Samuel, me kasa firi Kwamo. Samuel Kwamo. That's Yeah. Yɛnkɔ. Alright, m'ani agye mo program no ho paa. Na ayi na Wonder Boy na ɔma direction bi nti mesrɛ wo. Ayi adeɛ no a na wɔka sɛ yɛmfa friend no nto mu no ɛyɛ den ade? Ɛhina anaa? Okay. Mepakyɛ Wonder ɛbɛsa akyɛ mu kakra. Hello. Mepakyɛ ɔlɔ afidie kakra ma me why? Deɛ waba so no hɛ wantumi anyina. Ɔfoforɔ ba mɛfa no. Wonder boy obi nso bisa kɔla baako from Kwamo. Ɛno ɛno pɛ glass bi ɛyɛ transparent ɛyɛ fɛ. Ana ɛho nnoɔma bebree ka ho ɛkwan a ɛfa so di yie a ɛnkɔyɛ effect mmaa no a ɛyɛ mpaebɔ a wobɛsrɛ Okyediampɔn no ɛho akwan bebree wɔ hɔ nti mede me number to dwa owura fi biribi a frɛ na busa yɛbɛkyerɛ wo kwan. Ok mepakyɛw mabue phone line no atom 0200 603 602 0200 603 602 wei ne phone a mede yɛ adwuma hello Hello. Papa ne kɛsɛ odi ne baabi akasa firi. Good evening, Major. Good evening, Papa. Hey, Abdul Salam. Naam. Aha, baabi awu. Monday metwɛn wɔ ha. Monday metwɛn wɔ ha. Major Bacho Mate. Ampɛ bi dwa paa. Papa bi. Yɛkyimafoɔ nyinaa ho te sɛn. Oh, nyame adom te sɛ mo kɔ. Nhyira nka ɔbɔ adeɛ. Ɛdeɛ na ɛkɔ. Ah, ah, Major ha bɔkɔɔ. Mm. Eh, Major, sɔfo maame mekyia no. Eh, ɛnɛ m'ani agye mo nkyerɛkyerɛ topic wei na nka mepɛ sɛ mode ba so paa na yɛanya yɛakyerɛ adwene afa ho. Ɛnɛ nnɛ nyame adom na mode aba. Eh, Major deɛ me bra meka no nokorɛ turodoo. Na Major mebisa o, wohwɛ a mprɛ dodoɔ sɛn na wokora wonam kurom a wohyia obiara na wayi sika ama no, wohyia obiara na wayi sika ama no saa? Ɛnyɛ adwuma. Ansa na wobɛyi sika ma obi saa no, ɛyɛ wanwan. Dodoɔ no ara deɛ, gye sɛ wonya nipa no ɛyɛ dɛn, ada sɛ ɔbɛsom wo anaa wobɛyɛ biribi ama no w'ani agye ansa na wo nso woatumi akyɛ no adeɛ. So woahunu adeɛ no? Ha, nti sikaduro no anaa sika pɛ no a bi nim sɛ oh, wokɔ a ne akɔmande de ama woasesa akɔ no, mɛdɔ ɛnte saa. Na mɛdɔ, yɛmmra ha sei, ɔmo a wɔbɛtena TV so yi sika no, mɛdɔ, ɛɛ, yɛma TV station foɔ no, Nanso edu baabi a na yɛne yɛdi wɔn ho yaw kakra. Sɛ yɛtumi hu sɛ nkurɔfoɔ no azan paa na yɛzan hiafoɔ nyanka ne akunafoɔ sika. Mɛdɔ. Mepatɔ nya abotrɛ. TV station wɔ hɔ ɛyɛ adwuma. Wohwɛ a wohwɛ yɛtua ka o. Sɛ sɛ yɛyɛ Mɛdɔ mahu paa. Wafrɛ sɛ obi mmra. Obi a ma. Bosome nyinaa woanya taku anya asɛmfua. Mepatɔ TV no ɛbɛkɔ so anaasɛ ɛbɛdum no. Mɛdɔ ɛbɛdum no. Enti ɛfrɛ wɔn na wɔn yɛ papa na wɔn so wɔn hyɛ dɛm. Na mɛdɔ mebɔ. Ɛnokorɛ. Abdul, maame fɔnsi anya Mɛdɔ. Monday. Yɛbɛhyia wɔ ha. Ɔwofrɔ mmra, akura sɛ dɔkta. Owura. Hey, sorry. Wonder boy. Hmm. Yɛ mmerɛ, obi na ɛkaa sɛ owura wɔ ha, enti owura naa na aka ma no. Wonder. Enti yɛsɛ yɛ yi. Sɛdeɛ, hello. Hello. Ɛhɛn, wantumi anyina. Sɛdeɛ nkurɔfoɔ si ka yi, ebinom se saa berɛ bio. Ɛm sɛ obi ebisa wo namba na mantumi ammoa amfa anto dwa, enti fa namba no to dwa. Me nɔmba no, menni WhatsApp, nti ebia wobɛ check wɔ WhatsApp na ɛnni hɔ nom. Okay, Wo adɛn na frɛ wonni WhatsApp? Ah, ɛno nso ho ayi wɔ hɔ nom. Okay. Ɛ, yi ano wɔ hɔ nom later. Wo, Okay. wo frɛ, frɛ me direct, mɛma wo WhatsApp line a wo ne me bɛ chate Wow. ɛwɔ so. Nti namba no yɛ sɛn? Nɔmba no yɛ 05 05 04 04 27 27 50 50 91 91 05 05 04 04 27 27 50 50 91. 91. Okay, wei ɛne Wonder Boy ne number a wobɛtumi afa so de afrɛ no. Ɔbɔ adeɛ nhyira wo. Hello? Hello? Oh, wantumi anyina. Mepakyɛw number no a ɛde di dwuma no ɛyɛ 0200 603 602. 0200 603 6. Teɛ, ob spirit no ebi ano ɔden nti sɛ obi de oho adeɛ kɔma no a ebi wɔ hɔ a within one week na wabɛnya effect. Ei. Within that one week na ebi wɔ hɔ koraa adeɛ kyee a egyina tumi korɔ no n'ahoɔden. Hello. Ɔpɛni kasa odi ne baabi akasa firi. Hello. Ɔpɛni odi ne baabi akasa firi. Ɛɛ bàtɔ mi kasa firi Amaneɛ FM side ɛwɔ Radio Go side. Amaneɛ FM yàtí Amaneɛ Ɛɛ Radio ɛɛ ɛwɔ Radio Go side. Okay. Ɛɛ hello. Mipatɔ mi ti o. Ɛɛ mi kan mi kan sɛ. Ɛɛ deɛ wɔn ba ɛɛ TV so wɔn wɔ wɔn ba TV so so wɔn so sɛni 1 million sisi ɛnu ma wɔn a bɛyɛ 10 million. Mi bɛ sɛ Wonder Boy wɔn kyɛ mu kakra. Masa, ɛyɛ azan na ɔzan o, ɛyɛ azan dɛ na ɔwɔ sika na ɔsan de charge sika bi wɔ hɔ sɛ ɔna ase bosom ablow sika ɛna ɔbu ahiafo a ɔwɔ Ghana. Ahosuo wɔ ne mmara di a wotu ɔho nyɛ biribi ama obi na meme to me se fa 1 million brɛ na mema 10 million. 10 million wati bi da. Woyɛ badwemba. Sometimes ɛyɛ sɛ ɔuse adwene na Nyankopɔn de maa no, wate aseɛ? Ɛnyɛ biribiara na ɛyɛ sɛ wopɛ wohum nipa busa no because wote hɔnom fa 50 cedis bɛgye 100 cedis, fa 10 million, five 100 cedis ɛbɛgye 10 million, fa 200 cedis bɛgye 20 million. Masa, it's not done anywhere, ɛyɛ aza. Mepatwa me da ase ɛɛ yɛ a monte ase kakra. Abdulsalam asɛm yi ɛna mesa apɔnkye ho. First a na meba afidie so na mefii sɛ obi bɛka no asɛm wɔ TV anaasɛ radio a na medi wɔn atɛm. Ɛnɛ aduru akye me meka m'anom asɛm. Wobɛtena afidie so ɛduru bosome a ɛna wo sɛ CEO ɔbrɛ. Ɛne mmerɛ hɔ na ɛwɔ sika ɔkɔtam de ama sɛ fa kɔtua wo ka. Nti wobɛtena afidie so tenatenatena na obi yɛ ama a afidie no nyɛ gu a na ɛbɛgu o. Sɛ mbɛtena hɔ siti so yi mato nkra, mommɛtɔ airtime bi ma yɛn, mommɛtɔ bi ma yɛn, obi ama mo enjoy o, obi yɛhwɛ, obi ani agye yee. Ɛyi wei deɛ adeɛ nkyi no ma ama mframa mu a na ofrɛ me bra mepaakyɛw. Hello, hello. Hello. Mepaakyɛw, na wɔ afidie no kakra ma me wae. Yankɔ wodin ɛne baabi akasa firi wɔantumi. Mepaakyɛw, mede phone line no asi wɔ ha yi a mebrɛ no nti. Enti abusuafoɔ, mɛsrɛ mo pii. Ɛduru baabi a yɛne anim de wiase yɛ nea ɛyɛ papa no, yɛbɔ dwa a ne yɛgu dan mu. Wɔn mu anim sɛ wɔn nyɛ papa no, wɔn mmom na ɛtumi ba abɔnten. Na sɛ ɔno ba abɔnten na ɔbɛka n'asɛm a, mepakyɛ wato mmara anaa? Enti sɛ ɔte fie na yi wɔ hi a, bra bɛtua sika no me nan so, bra bɛtena so na bɛka deɛ woso wɔ ɛkyerɛ amansan. Enti wei deɛ ɛyɛ afotuo kakra bi ɛna ɛma yɛn. Yɛne yɛhyɛ dan mu a yɛbo ayere kɛntɛn sɛ speaker because deɛ obi abɛtena hɔ ɔka no nkwasi asɛm. Watua sika na ɔbɛtena hɔ, nti woso bra bɛtua sɛdeɛ ɛbɛyɛ a afidie no woso da biara wobɛkɔ wobɛba so bie. Ɔbɔ adeɛ nhyira wo. Mɛjɔ mɛtu nkɔfoɔ fo. Sikaduro deɛ anka meɛ ka me nko ama adwene anka nipa nsesa mfiri ho na ɛpɛ kwan a oyie deɛ Nyankopɔn de maa no nsa bɛka ne ntɛm rada. Guy bi frɛ me, ɔso nkɔkɔɔ, ɔfrɛ me a mepakyɛ ɔyɛ sikaduro na mesi sikaduro deɛ menyɛ bi. Aberanteɛ na ɔyɛ dɛ adwuma na ɔso awie school, watwerɛ application de akɔto ɔyɛ company bi mu ɛna mesɛ ɛneɛ mɛme aboa mɛtumi ayɛ ame afa n'adwuma no mmom. Ɔsi dɛ ebi ɛn deɛ ɔmpɛ, ɔpɛ ne ntɛntɛm. Ɔpɛ no quick. Ayi. Okay, ɛno tetɛre ma ne ba ne hwiwa no emu aba mmienu no na ade akuma asi so no watwa. Ɛno na meyɛ nipa bɔ ne ni a ɔba a ne ma gye wo star no na me de ayɛ afa ne ma di. Abusuafo, obi bisa Mɛjɔ One number. Mepatɔ Mɛjɔ numbers ni nie. Mede program no ɛbɛ wieɛ. 0553011926, 0553011926, 0272854387. Wei ne Mɛjɔ One ne numbers a ɔde edi dwuma. Ɔbɔ adeɛ nhyira, ɔbɔ adeɛ nyɛ ɔkɛseɛ. Mede program no nyinaa ɛbɛ wieɛ. Wonder Boy, mepakyɛw, saa fa number no baako saa to dwam. Me number no yɛ 05 05 04 04 27 27 50 50 91. 91. 05 05 04 04 27 27 50 50 91. 91. Wɔyɛ Wonder Boy ne number. Wonder, ma mmisa asɛm ketewa bi na mefa program no awi mmerɛ wieɛ. Enti sɛ obi ɛwɔ saa problem wɔ bi na ɔba wo nkyɛn a, wobɛtumi aboa no? Ɔwɔ frɛm na mbusa mpanimfoɔ nko ara sɛ kwan da mu deɛ, ɛneɛ kwan da mu. Eti deɛ hia ne sɛ wɔbɛfrɛ na wode wo din, wo kra no ada yɛde wo ne yɛde yɛ biribiara. Yɛde kɔ reference book ɔhohom yɛde kɔ kyɛke biribiara. Mepakyɛw, meda ase paa. Mede program no nyinaa ba wieɛ. Mekyia me a me yere Sɔfo Bɛki, me a me personal secretary. Mepakyɛw, frɛ me na sɛ ɔfa mɛnka sɛ ɔbaa bi na ɛfaeɛ me ne mɛdɔ nkasa. Mepakyɛw, wɔama akwae a ɛnyɛ ade a bɛnya me ne makasa. Enti wowɔ problem bi na maame ne fa a, bɔ mmɔden a mɛdɔ wɔ ateɛ. Menyɛ akwadaa o, meekɔ 50 years, menyɛ small boy so mayɛ apo no anwe. Saa na meteɛ. Manyini, ɛnɛ na medi me birthday, ɛnɛ matena ase, mpanimfoɔ nyinaa nso bɛtena ase. Enti woanwehye me a, meda ase. Mede program no aba awieɛ. Me crew a moboa me maa program yi ɛkɔɔ ɛkɔɔ soɔ, Sister Augustina, my dear, I love you. Nyame nhyira wo. Atea Donko, Sister Law, Nyame nhyira paa. Atea, Nyame nhyira wo na ɔmmoa wo na nya kun papa sɛ me. Mepaakyɛ o, mewɔ yere, nkɔka sɛ he nkurɔfo wei deɛ, me deɛ mewɔ yere. Memmɔ adwaman. Nyame nhyira wo. Mister Kobe Frank, Mister Kawachi, papa Nyame nhyira wo. Ɛnɛ deɛ mea me birthday nti momma me airtime no bi nka ho na menni me hene. Mabrɛ. Mister Kobe Frank, Nyame nhyira paa. Ɔnhyira no ɔnhyira wo yere. Ɛnɛ mo wishee me, mo maa m'ani gyee paa. Mister Otwi Nɔɔsɔ, one, baako pɛ. Wane me PM. Mister Otwi, Nyame nhyira wo. Afei, mekyea me mma nyinaa, ne titiriw me ba True Love. Nyame nhyira wo. Mekyea obi biara, mo a mohwɛɛ me nyinaa, mekyea mo nyinaa. Bra Same nso, mekyea wo. Nyame nhyira wo paa. Bye bye. Chale ti ɛhɔ ni ɛɛ aha deɛ kama paa. Akata wan? Akata wan. Mɛnso adɛ sɛ adɛ sɛ wei na use. Na sɛ fork lift deɛ dadaada, ɛno ne adwuma a mede baa adwuma mu ha, na mebɛduruiɛ no na nkyɛnse no twa no ayɛ me dɛ. Ɛyɛ asɛm o. Chale me nua yi na gya obi abɔ dan so ama no na ɛnyɛ koraa o. O the way ɔsi fa yɛ no tokura da mfimfini no nsuo tɔ ɛbɛbo no sɛ shower no. Chairman bɔkɔɔ deɛ. Mese mabɔ kɛse dan o de ama international contractor na ɔbɔɔ so na me nua yi baeɛ a ɔse kyale nsuo tɔ a ɛbɛyɛ sɛ shower roofing no nyinaa nyɛ. Papa wo dada. GB one yɛyɛ se rain rain go away come again another day. Wohu sɛ n'ano no wo baa me ma IBR woyɛ okay. Aside IBR no yɛwɔ Alozinc ɛna yɛwɔ Self Lock na ne nyinaa wo deɛ ɛnyina nkyɛn kakra. Sɛ deɛ abɛbɔ mu sononko koraa ne sɛ yɛwɔ Emboss. Emboss. Thank Ɛna you ɔsɛ Kwadran. metumi deɛ nam bɔ emboss. Dabi woyɛ safe. Wode bɔɔ.